akyerɛ wo mu ne ade no. Na me a meyɛ ɔkyea me kakra wɔ mu yi, metumi bisa wo a wokasa yi ne sɛ, nti wosɛ ne dɛn wɔ mu? Wokɔ manhyia ne mmeammea bi ne ade na wɔkyea me a na obi a woto biribi din no, wowie pɛ na mpanyin baako ɔpɛ sɛ woda ase na ɔda no yɛ ne saa. Na wosɛ ne sɛn anaa wosɛ ne dɛn? Wosɛ yɛda ase a ɛmu na obiara yɛda ase amu. Wawo deɛ ɛte. Sɛ yɛ Asantehene na wama nneɛma bi ɛsɛ ɔde yɛyi ne ade kɔ hɔ pɛ na wo a woto ade no din no wabisa wo sɛ wosɛ ne sɛn? Sɛ yɛda ase a woburu yɛda ase amu. Yɛda ase agurɔntɔ. Ɛhɔ na obiara nya kwan na ɔde aseda ma ɔkan ma mpanyin ɛyɛ kutu agyambɔ ne yere ɔna ɔde saa nneɛma yi ɔde bae. Nti ne yɛnya kwan na yɛde aseda sononko na yɛde ama wo a onipa na ɔde ade no bae. Nti ebi bɛba bio na wo a wobɛka no ɛbisɛ na wosɛ ne dɛn na wo na wodi kan da ase. Yɛda ase a ɛmu ɔho saa ebi a onipa baako ne agonani wosɛ meyɛ ogonani wosɛ yɛda ase a agona wɔ mu. Ɔyɛ ɔsoro ne da ase asɔ na ne nyinaa nya kwan da ase. Saa. Okuman peling na kasai. Wasa na sa yamama atafia. Na etisa moja no pa. Kupra one snap. One step sika sinis eduendo. Okuman peling si ya uleja yamama amodura pa. Na yese ne ondelo. Yo ya damase. Alucho amono. Aya amampelinga. Wanya no banko. Aya mama amodura niwura. Ablo beke Akuffofinal. Na jano. Berima ebuso abadan Akuffofinal. What after not to abang. Ona wangano. Was a man. So when I see you to bang and say, that is a workers and baby. No, but when you're money apart, I will hear. Was a anything? As I said, when I see now I am personally that's the way you are one. We put our one man time. So the fuck. We put our once enough. We put our woman to be cool. We put our race to be cool. One part here. The Pierre 7 Pagadia son. What about my dear ye? Or something as he said, you know. You are winning ya. Yamama, Emily. What did you about it? And here's a wonderful. Oh, we are down as say. Namasi. Namasi. I'm going to go and I'm not going to go.
Ibea Abiche, Oye Mamfu and Rogonfu. You, Obapani, we are Wofra or Chira, Opa, Wario Mamsi, Opa, Wario Mamsi, Nasifu, Nevitia, why you. Ochira, Anna, Presida, Anna, Juda, and Benjamin, you. Oye, I've been watching. Nenenanuma, you have been watching Nanano. Brigadier General, and two Mediaco, Nema, and OJJ. Brigadier General, and two Mediaco, Nema, JJ. B. B.
Hello. Ago nananum. Sɛdeɛ yɛ adum abusua a ɛwɔ manfe sɛnea ɔteabea kankan no sɛnea ɔteabea kukude kankan no wosɛ dɛ sɛ wɔn mama ɛde to kwan a nti sɛ a yɛbɛrɛ wɔn ntama pofa wɔn mɛde ne po wɔn mpɛtea wɔn sɛm sika siri sɛ duonum nea wɔde gya wɔn mama kwan no yɛsɛ wɔn dɛm o yoo yɛda wɔn ase wɔn bɛyɛ mpere wɔn ɛɛ Mr. Papa, then I want you know, one I want you know, I don't know the yard also. Sɛlɛ nana bɛnbɔnma ɔbɛn daakoma ɛne dɔlɔ ɔbɛn daakoma wɔn wɔn kasa yi wɔsɛ nɛ sɛne yɛn nyinaa yɛba afra yɛ mama Oduraa ana mami sori tukɔ na nti sɛ a okura wɔn ntama wɔn mɛde duku wɔn pɛtea a ɛyɛ nwɛ ntam nea wɔde gya ante ama pam yi. Ntama a wɔn ahyɛ nyinaa ahoa ɛne wɔn sika nea wɔde gya ante ama pam yi. Wɔn sɛ wɔn dam o yɛda wɔn ase.
Hello. Fagu, Kankagra, Ochema, Yadu baby, no other. What the Kanga Gura Kakra, or your presbyter, penning, anti Bra, ye, near Tie, Etienne, Kakra, na yɛde adosia mu hyɛ abusua yi sɛbe mpanyin na ɛka sɛ sɛ borɔde ɛkyɛ wɔ fie a ɛnya din foforɔ na yɛwɔ mmarima bi a wɔkɔkyɛe wɔ adum wɔnni koraa wodi naawɔtwe asia na ɛno nti wɔnya din foforɔ nnipa a akɔfra mu wɔ hɔ no ɔte adeɛ yɛ adoda nkwa no ɔman yɛ nkwantutu ahifo nnipa akɔfa saa hɔ no pɛn yɛwɔ barima bi a ɔte ase na ɔkɔfaa hɔ no ɔpue pɛ na ne din ne sakrae wɔfrɛ no nana obuobi etie mu a ɔto so abien ɔyɛ ase paa wɔ adum ne abusua mu ha na sɛdeɛ ɛte no akyekyere ayɛ ɔtomfo pa a ɛsi akwaa nhwere dade wonaba wo nnwom kurom a wodi nyam paa odum dua si hɔ a ne ho yɛ hu na sɛ besasabonsam de akɔ mu akɔtena ne nkɔn mu na ayɛ hu paa adum hɔ ɛhɔ yɛ hu paa wɔpem woyɛ wo nneɛma bebree nti wobɛba na woyɛ onipa foforɔ na nano bo bi atie mu ɔto so abien ɔse asɛm aba na sɛbe mmere twa titia sɛbe mmerɛ nkwa ma ɔdɔ wo kyɛ nantwie na mo nkwa ma ɔtam wo enti ɛdi ɛyɛ biribi kakraa bi
ɛyɛ ne nsa pɛntu schnapps pɛntu na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ abien ɔdere ma okura pɛnhimaa na n'afua mpɛtea obu ɔte so abien paa sɛ ɛdɔm awo no na ɛnua akyi no okura ne ntama pofa ɛyɛ ne sika ɛyɛ dwetɛ na ɔde ba yɛn sika ɛbɔ yɛ Ghana cedis na aduonum wɔmfa nyɛ amaane yɛo ɔbaa yi a ɔrekɔ yi ɛnyɛ dɛn a ɛsɛ sɛ ɔbɔ amanneɛ ɔbɔdua a ɛsɛ sɛ ɔsakra ne ho nneɛma ahorow mu nti saa ntama ɛne sika yi ɔde rehyɛ ɔbaa ama Oduraa ɔde rehyɛ ne anuonyam na n'ɔbɔ obiagye mu ɔto so abien ɔde ne na adanse ɛbo a ɔde n'apɛ wayɛ bio na mo yɛmpene wɔ yɛmpene wɔ bio yɛda ase asɔna yɛda ase asɔna yɛda ase oforina Mbaliza pia semuenti na bakwakwa ansada. Sana ya mama Oduraa de ona hwe nini anom te kasei. Wose de se we be to kona nte se a. Ko kura wanta mapofa. Ko kura wonde no duku. Ko kura wan petia. Ko kura we siri ibuku. Wansam sika siri se duonom. Ya uli ka wonu ya no pale. Ayo woma wọ́n so nea waka ne wòkura wọn ntama apɔfa wòkura wọn nsɛm sika sini sɛ bio no wɔn mɛ de nugu nea wɔn gya wɔn kuna no kwan ne sɛdeɛ ɛyɛ nananom ɛyɛ nananom kura wọn ntama apɔfa wɔn nsɛm sika sini si bio nea wɔn gya wɔn nana so kwan ne na yɛbɛgyina yɛama deɛ ne ayɛ bio na mɔma yɛn mpere wɔn mɔma yɛn mpere wɔn bio ɛsɛ wɔn bɛ ne nyinaa nkɔ adan ne mu. Na do tinti ba go kra ta no so no o je tin go kra ta no so ijira audio sani ya edum abusua wakare o se ne ya mama Oduraa obiadum na so do to comment a anya dan ye wade no kesu wala ya go kra wan sira abdumpa wan tama pofa wan me de dugu wan betia wan sa sika sini se biolo ni a wonja wan de se no kwa mene ama ebi amama ya mpere won na na wona
And I would never know when did you and I did not have and no one can say. And you now a far at your first one. Some people, yes, sir. I say, when you shot your piano, and I said, yes, sir. Go from beginning, and now when you are up again and said, you trust ye. Oh, the phone beer, or the beer. Oh, the second back. As soon as I be proud, yes, sir. A cura, and a snap at the cura, and a snap at Hong Kong. And I don't want to say, oh, be a good to want to defend. I must answer die, I could not do it. And I'm on there, I did you. Said ye, begin her, because I we were this crowd and says so. And no bad, no bad. By the beside, said baby, a year, and year, and say a dome and gets here, a museum, and a sabri, year. I mean, besides, send a dome and then gets here. Seven purpose, as you said, you'll be under the country, my friend. I mean, it's because I may claim. Said you my boy will work a crowd of my and I don't know. And I put you are. And I'm a young in Edinburgh. A bed and my car, my Punyasa. You catch them say. Sabi and Anam and no woman you attack to go away. And then you are, say, Asuna, let you and your Diana. And there, and Anam and a Sabri, they can see I won't win. So what kind of so? And your Sabri at Sammy for you. Eka Adriana, yes, Otria and Abradi, and Ananum way, a so Tropian Punyan Adrianani, and Assasia, and so Dianani. Now you have put the 2 phones one. What you know? Mom and a Bibia, Mudia could go there. What do you get Mamma and some Conova? Then Tim said, Muko Bia, what do you get there? And you are the papa fee. And then I'm saying, and ye, Emma, about now, Akuffofinal. Oh, yeah, Adriana, Asuna, and a Quanadia. Now, Pastor, that the Pabia ever. Young Fabi, dear friend, you know, young Moffat. And yet, and I know Madame, one of my tickle at this will be any more. And the bra, a cousin, and I ever you pay more 15 years. Oh, and you already number one. If you say, something previous and anon, one of my tickle at this head, and then more fat. I could go through, and your thing, I am willing answer if you want to say. If you say, what I'm doing, I could go by it. Am I young to say, anything else you will be? I tell them, celebrate your time. Say, and then a war, and then a war. I want to say, I want my best year war. So, baby, I say, now, some papa flew on back. And Shra and the boy say, aye, your mamma, ya did now. As I be what up for me. The ma and woman so can say. The Mary, aye, of mammy, or come home. Mammy, aye, Barbara, or come home. Oduraa, Fred, or come home. Oduraa, aye, Harry, or not so at home. And then say, something baby, your son. So, I ain't see you here, or bumper, a crown one for so, a tail. And you said, you know, what you know, from my dad and home. The anthem was a party. And the American Bonam, a Sabi, and the Bonam, and so a year, and what is a knee. And the Sabi, a Sabi, and I, what I would have the May, or more STD. Almost all mamma and April. And yet, the shot, I'm here, mammy, of what is a man did. I don't think I could go back and will put him because you also shot. So, I have a baby a year, or the other puppy fee. And then I know what about Jammy. Sabi, one more, sir, and only a DD kind. Now, get the actual war. I also the actual and I send your mom Sunday and in your parcel. When you say that, I know what you have. Some money, now, Mumpante, and the poor Abuna Cassia, I say. And I call you are what you mean, a baby, a day at Tirano said in the Madi kind ye. I want you, woman Toma. The buffer, we were about time. Almost say about time, pass up lady. I'll come with later, Edu.
ɛno nti wɔn ntoma wɔn de aba sɛ mo nie na mo mfa bi ka to maame so wɔn ho sɛ mpa ewiase ɔbɛyɛ ne nyinaa ade pa ɛbɛyɛ mu ɛno akyi nananom ɛyɛ wɔn de bɔ yi ɛno na ɛkyɛ sɛ mpa ɛso pɛrɛmɛni na ɛso sikani wɔn maame ɔyɛ bi ɛna a wɔkura die ɛna ɛwɔ die obi ahu sɛ wɔyɛ ade pa ɛno nti na ɛsɛ ɔbaatampa ɔyɛ bi mmemfa nkira nsie yie epatia yi nso wɔn de aba sɛ yɛmfa nhyɛ ɔmaame nsa ebi sɛ ahoɔfɛfoɔ deɛ yɛnim sɛ biribiara yɛnim mu ɛna firi ba eti wɔde yɛn nsoma akɛseɛ na atuo ne nyinaa mu ɛsɛ nananom sɛ kɔyɛ ɛwɔ hɔ ne nua ketewa ne ase a ɛyɛ kɔyɛ mu eti ɛbɛ bi nananom nso si ɛna nana ɛkorɔ no yɛnso yɛde bɔ yi ɔbaatampa obi ba na wama ayɛ yi wɔn nso ɛbɛtia wɔn sɛ nyame ɛfa okra nsɛ yie ne nyinaa akyi nana adaworoma ɛyɛ playground no maako ahɛn a nneɛmafoɔ no deɛ sɛ wɔka playground a yɛ a na wɔn te ase nanso na ahɛn ato wɔ deɛ yɛne kwan sɛ ɛbɔ sikɛtiri nanso na wɔn anim wɔ owura foto dwa bɛsene na makyerɛ wɔn mo sɛ ɔpem yɛnu ɛrekɔ nana no mu deɛ a ɛyɛ playground no ahɛn wɔn maame ɛyɛ playground deɛ ɛwɔ baatampa a ɛna no foto bi ɛna nkɛnuma no saa deɛ wɔduro no ho a wɔde ɛkɔ drɔpe na wɔde ɛkɔ ɛbi sɛ ɛma so maame ɔgya me bɛgyina anim a ɛde ɛboto sɛ mpa ɛma nananom a na ɔde ayi a ɛwɔ akyire nso ama ɛma no ɛnum ase. Yo, nanom yɛasɛ po ɔbusua si wɔdam ase ɔma mmɔdeyɔ yo saa bere Mana ye bina mo yam pin wo ge. Yam pin wo bi we. Momodio. Eye Barbara. Eye Sylvia. Also ba Henry and Frederick. Momodio. yo saa bere yɛ mama Oduraa ama barima Frederick ɛne Henry wɔyɛnom nso na ɛde wɔn ɛba ɛde wɔn asiede wɔde wɔn asiede ɛde ba yi ɛbɛho santen bi a ɛde ba ansa na wɔn bi ano sɛ na ɛyɛ ɔkabere safoahene ɛbɛn sanaforo sɛ bɛbɔbɛ bi asa ɔyɛ okunu obi a ɛnna yɛbɛka ne pɛrɛpa ɔyɛ okunafo panin ɔsɛ dɛ sɛ na yɛn ni tukɔ bɛyɛ te sɛ a okura ne sini abudu mpan nsa bisika sini sɛ aduonum nea ɔde gya ne yɛrɛ kwadere wɔayɛ bi o na mɔmɔ yɛn pere dɛ yo ɛne ti yɛsrɛ mɔmra Henry ɛne pɛre wɔyɛnom yo saa bere nsoro mo bɛni wɔn a ɛti ne de gyina gua mi asɛ na mi de kankan no yo ɔpɛ sɛ ɔde kasa aso n'anum tu afra eti o
me, number, not some part of glass. Not some, it's right when you casta, not to buy him. Say, yeah, yeah, this year, that they're gonna, oh, I will, Emily, Victoria, Oduraa, next no, you know, yeah, Robert, and Henry, one year of them, or what is it, yeah, and the ever said, and I'm not your father from there. You, and yeah, and I'm allowed now. Said, but this year, no, say, you can assess me so, and the book here. That's a buyer. You could have some snap, went to that's your magic, and to Nana, no mere baby, na, if I am money. That's all. Yeah, Babu, what you are there for? I'm very free. We have been not written in the Mungo. Babu will not second the pan. A day, Rurari, Emily, Victoria, Oduraa, at the sweet. This sounds no good sweet. Ah, what you want? Yeah, Babu will look for oh, Akuffofinal word now brought the Prenano. What in conference for the line for the funny baby. And the common what you want? What you want? One mark up to that and then we are going to do support. And a pap, Mianca, what you want? You, Nana, you put my yard. Said the medical minimum, Tiano. Oduraa, Henry, Akuffo, and only a friend. Only a Karin, Akuffo, and then only a
ɛdwene asa ɛdwene sipiri so nti nsufo sɛ yɛfa nya yɛ maame kwan ɛtuma yɛ maame ɛkɔ a mmaa mmienu si ɛfɛ nyɛ ɔkwan no afei na wɔn kɛtɛ wɔn sumiyɛ wɔn nneɛma a yɛde yɛ yɛ maame kwan kasa no mmaa si yɛhwɛ ma yɛ maame nkɔ nsama n'agya n'ano bila da mo de mmaa bɛyɛ yɛ yɛbɛsɛ ɛdɛkɛnkɛtɛ ɛna yɛsiesie yɛ maame koraa ɛmna akɔ ne nsa ne nkyiri akɔda asomdwe mu de mmaa si yɛbaayɛ a nkura yɛ bɔ mu kasa nsaa meka nsaa a binom ebusam sɛ nsaa bɔ na yɛ daabi yɛwɔ nsaa tete nsaa yɛ wɔn a nananom n'asɛ ade a nananom ɛde siesie abakan mu a ne bɔ nipa nti deɛ ka sɛ asomafoɔ adwa nsaa so a nsaa yɛ bɔ mu a ne bɔ ɔden paa ɛɛso boɔ ɛne ti wɔn de wɔn nsa wɔn bɔ mu ɛna kasa ɛne wɔn sumiɛ a yɛde ba n'ano no deɛ ɛyɛ sumiɛ a yɛde to adaka mu na wei deɛ yɛde kyerɛ ɛma mi sɛ wɔnkɔda dinn na wɔnwene ɛma no ho na wɔmmɛsɔ adayɛ pa nti sumiɛ kɛse a yɛde yɛ maame kwan no yɛde ebile kɛtɛ wei yɛ maame yɛmfa sɛ nipa nafoɔ ɛna ɔbɛɛ spit yɛde gya yɛ maame kwan no no sɛdeɛ mmaa yi esie no no ɛno hwɛ mu no mmaa ese ɛnka tete no nti ekura yɛ bisi na n'eyi mi bɛɛ kuro ma mɛmu sɛ bisi nyinaa asa yɛku bisi nyinaa deɛ ɛwɔ duro ɛma yɛ ho yɛto yɛ de yɛ ho bisi afei nso yɛ bɛɛ fi ase deɛ siesie fi afɛfɛɛfɛ yi. Tɔfini de kaame pere ansa na wakae nifa soɔ nti obi ɔha biara no nananom nye yɛmfa bi ma wɔn ha nyinaa na yɛmfa ntoɛ no mu na yɛnkae sɛ ɛda a yɛne yɛ maame ɛredie no ɛda ne nsi nti karen ɛne onua dɛm ase maame yɛne ntɔ no ɛnsae nti tɔfe a yɛde ɛgya mpan yɛnie nso ewura bra yɛ maame etu n'akɔto etwa toɔ akɔto prɛko na ɔforo kwan wantanwana mepɔ ɛsan wantanwana boɔ obehinya nsuo nti abusua mo fa nsuo mmienu mu benkum fa mmienu mu nifa so na wɔtu ne kwan no wɔ foro na yɛ bia no ɔbɛkɔ akɔto ɔse ɔbɛkɔ akɔto oni ɔbɛkɔ akɔto okunu FWK Akufo ɔma ne nsuo no ɔkwan so adeɛ ɛna yɛdɛ de ɔdɔ ɛmɛdi nsuo yi no nsuo a yɛ maame nsɛfoɔ tete bi ka kwan ɛno no ɔyɛ maa prae dɔkɔdɔkɔ yi nsɛfoɔ yi sɛ yɛ maame ɛkɔ mpanin sɛ meka ntafere ɛna maa nwansena ɔka abɔ mu adɔfoɔ a wɔatwa ha ahyia nyinaa no dɔkɔdɔkɔ yi de maa mo sɛ monyɛ na ɔmfa ntena yɛn nkyɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtena ɛhwɛ aberewa ama de akyɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ akɔgya ne kwan fɛfɛɛfɛ nti sɛdeɛ nsɛfoɔ no ɛseɛ no ɔyɛ maa ɔso brae sɛdeɛ nsɛfoɔ no ɛseɛ deɛ bakyɛ wodi ka abra nsɛfoɔ yi sɛ adɔfoɔ baayɛ no anwummerɛ yi ɛsɛ yɛtwa tii ɛma ɔmo nom ɛgya nɔpa ɔmbɛtwa tii yɛbɛtwa tii ama ɔma no eti yɛ milo yɛsi kyerɛ yɛ milk a yɛde ma nana nsi nana so yɛfa nyɛ tii ma adɔfo a ɛbɛba abɛboa ama yɛ maame ayi eti milo tii milo yɛsi kyerɛ milk ɛne nyinaa ɛhyɛ mpi ɛmfa ɛma adɔfo bɛ ɔhema wokɔ n'ahosuo bra wobra yɛtwa tii yɛbɛno yɛde paano na bɛbɔ soɔ yɛde paano a nsufo ese yɛfa nka tii no ho ɛma adɔfoɔ nso ɛnie ɔhema prae saa nneɛma nyinaa yɛ dɔkɔdɔkɔ a yɛde ma adɔfoɔ ama yɛde awɛn
your mammy, that they bet me away Amadiate. The tea, Brune and Sa, a hot war, biscuits, fruit and deɛ ɛkeka ho nya sɛre kame mesrɛ wo kame ne nyinaa ɛyɛ nneɛma a yɛde ma sɛ adɔfoɔ ani sɛdeɛ yɛbɛtumi ayɛ yɛ maame ma ade akye wie a ne yɛkɔ hankɛte so saa berɛ yi ani bere aba ani bere nso gya ɛsusɔ nsuo ani bere a nsuo gya ɛsusɔ nsuo nti adɔfoɔ yi akyi ho sɛ abusua nyɛ yɛmfa mmoa yɛmfa nsu mbɛpɛ nsuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ mbɛyɛ kɔsoɔ de hanke yɛ ho nyinaa no sɛdeɛ ɛsofoɔ asi nie ɛmfa ɛma abrɛfoɔ a ɛbɛgya yɛn na yɛ maame ayi bakyɛw kɔ anim ɛno twaa mu no nanafoɔ nso de ɔno ntoma baeɛ nanafoɔ ntoma no nanafoɔ sɛ yɛnhwɛ ma yɛ nana nkɔ nsamade gya nti ntoma a yɛde gya yɛ maame yɛnim sɛ yɛ maame pɛ life paa sɛ mka sɛ maame pɛ life a wasɛm a ɛna ase buroni wɔ ntadeɛ ɛna nipa pɛ nkonkron sɛdeɛ ɛna ɔse pɛlɛ kom wɔ ntaafoɔ yɛ maame ɛdan a yɛne yɛnim sɛ ɔyɛ president ɛyere ɔmampanin dada ɛyere ɔkɔ meeting ahodoɔ ɔkɔ nhyiamu ahodoɔ deɛ ɔbɛdaadaa ne ho ne nananom se saa ntoma deɛ yɛ nana fa nye na ɛnye na wɔmfa ntu ne kwan na yɛsɛ sɛ wɔde yɛ biara no wɔde ayɛ nti na sɛdeɛ nsɛmfoɔ no ɛbaeɛ a abena dɛma ɛna mi akaren ne dada a kɔfiri mɛnsa abusua mu afiri wei ɛne asap abena dɛma ɛne wɔn nua karen ɛsi na baeɛ a ano ɛsi Yo, na sabi ya mama emiri akufo ne nsero na wone won ase asie de dia baba bebe ona e bi o de so won de no yo ya na won ase ya won ase ya won ase ya won ase
Ago payo papima wadaroma. Sana aya wadishipa kufi debra Emma enyina no rekasai wose obankati abusuama nyimunim wenyina ya baako sa se mekase perform pe na to wenyina se enne once wa edu sa kwan ya wose ne dika wa memere kwan so okuru wonsep snap mpa baako odu kwan so ya ode abamane enu twemu wokura wan petia wan bere duku an won duku an wan tama pofa aya ku fi da bera ne yire an ne manyina no aka won abom ana worija aya wansuwa ane aya wana ne kuma yi kwan wakai mo kan bane o mi no masie ya pre wage an won sika cities oha won sika cities oha yo sana aya Oduraa na jama yo fa wenyina sadema eso aya wona jaba ana ne otisa kwani ninu enu ise the woni apayere kwa ogura wansam won mere duku won petia won tama pofa won cities aduonu ni awori jano pawnen wona ye bio na me no ase Yempre wona ago paye madaroma sana aya paye wodumbo wodimbo amane wakasanen wose ne dikam wadaka dum fu ase wodo bibia ase eni pabaya na moye no enne apesi ni ho nanso odo amwo ma abusuan yi anyantem Oduraa enne mo anuku nyina atew wose woda maspa pa na hihia wone se
Esa ne say no ye former presbyter. Na hihya wa asafo no mu ne say so. Asafo panyin bi to asia. Wode ne kwa sori dem. Na won akoye nkai som diaman asana bra ese no won aye owu sori diaman de na ko hye ne bofonsa. Aniti ena himrache wode ne kwa sori dem. Na won akoto adwani ne so wo ho. So nyame ya adom na say Yesu Kristo ne ma ya dusu bien amma. Wode ne ko hye ne bofonsa fia so dem pe na wode ayiye ne eretua so. Na ayiye ne de wode bekọ nifi ho owa Akuffofinal road. Ho na wobeye ayi no. Ne kwasida wobekọ sorry akoda nyame ase. Ne joda eye na jafia ana mpanyin betena ase. Na won akire odi adefo ana won apra soro apra fom. Na won awie na chikura mpanyin se nka abo a ewo ho nen nti wosra o kire obi biara momaden na won koja won asori na wofi ho a we nyina akoto ya yere enne biri ni ho ma obia wosra ni se sempo wo akwanya bi wo bibi apasa wokoye na wo aye di bi apasa wo ya apart from say ye di jado pan no wutimi ye saade no na wo de atima koye wo bibi a wo ni apasa wokoye mpanyin se odo bibia ase ye tu gbaye ye di bebi na wana se pe na woni beba ho so na obi a ohwehwe no na sabi bibi nti na okọ eni tena wo sia fa kasafiri so ne na kadum fu ase wodo bibia ase woni mi se adepa beti yen aya kwato ya so oda mase DJ
Womurano, Mongadiano, and the Yeredia over here, no sending. None of my figure, the name paying by a one yen about you, no man was here. Yapro, DJ Manco.